danko aku fo ado etu n'etu efiri ghana nora ɛde n'ani atwere avicost mmɛn mu wɔkɔ ano wɔkɔ ɛse titina ni ɛdi ma ecowas sɛ bidakorɔ no esi ansɛ masoafo penyin ɛde ɛma avicost ana asɛ cote divoire wato n'anam ɛwɔ nsia do mpanyinfoɔ ɛtenase si, ayɛ yie ɛne nkukua dei eteni atwa fata sɛ ghani ɛma mpenyin nana adeda koko fo ado ɛkɔ ɛyie no esi nanso efiri sɛ oye titina ni ɛdi ma ecowas ɛkoro no na oko duru ɛyɛ avicost wɔreyɛ ayie de aba kane ma nsuafo penyin wɔn mampenyin arasaani wata ara akyere mmanu wɔsee ɔmanani da koto mu jɛm esi ase openyin no o yɛ obi a wɔso ɔmanani pɛ ɔtu ni wɔn nyinaa si hɔnom ɛde ma avikus mmanintidiɛ ɛsie no ɛha wɔn papaapa nyankopɔn yɛ adwuma efiadaa nɔn mo ɛbesie no. ghana manpenyin nanado dankwakufo ado ɛɛkɔ ne mpenyin see ɛntɛ suankwa ɛnante ɛno nti wane wɔn suafo ɔhwɛ amona ne n adwumayɛfoɔ bi ɛna kɔɔɛ na sɛdeɛ gaana yɛn amambra esi teɛ no yɛsi ntifu ni wɔnnom apagyafo wɔnnom nti ɔmanpanyin a ɛku fu adu ni wɔnnom na bɛ di akyire yɛwura ba wɔn mia ɛna ɛhwɛ akyire kɔpim ɛsɛ ɔba abɛduru efie nyanko pɔn ɛyɛ aduma ɛnɛ ɔkuada march da ɛtɔso edu ɛnson.